Krabia Kumasi Asante Kotoko Egusua Omo Eye training. Omo air prepare ahead of MTN FA Cup. Na game no ebekoso ewo Baba Nyara Sports Stadium. Nyankopon yadoma Sunday exactly 7 o'clock PM. And a game no ebe free asiye. Kotoko air prepare. Ene yekwa adako jachi na adako jachi nsema ewo ho. Ana mede eba besom wo ewo channel yi so ha. GH Live Studio. GH Live Studio. Baby, I'll show me bia. Say an apart. Good morning. Say an area. Good afternoon. Say an emergency. Good evening. This time, may your minimum ra also onsa eka video also oshi. Na ende you could do crop your Kumasi Asante Kotoko training grounds no. Na training go so because I went there. Okay, me come do ho and send a team no. And so eba beto me or because every day biano we try say medical do training grounds and send a team no aba beto na the omi ho bia na metimi anya na metwa ho mfonyini and so edi amount send ye ese na efata and so ho nti team no ebedru ye no na players ni nyina eba training grounds except Abranti and din edi Baba Yaya the player and the second day Akotoko air prepare ahead of MTN FA Cup because through democracy, which the quarter-final of the MTN FA Cup. No, Baba Yaya Ama training grounds. And now Baba Yaya will training grounds. I don't know why, and there were Ama training grounds, but the player Ama training grounds just there. Ayana young could deep young conclude. Aha, Tibete, young Ponya Dumachana, se wama na Friday wama. Na yehunye esese yehun efa ho nti se ekina wa ma Friday adekronti ababa ya ama training grounds ene ebi a okina no yede mu nkyire mu nyina enso eti ebeba ewo hase na recovery ewo Krabia Kumasi Asante Kotoko players no me no wakase nkakra players no recover nkakra sisi a Abranti and din ede Lord Amwa na Lord Amwa injury no ayasemo onyine se bibi hyase me yasembisa mebisa o ayasembisa and Lord Amwa APM ewo Kotoko training grounds a oba so wantimi anye training Joseph Ablo enwa de wa mede nkomo no enso ebre wo no na oye ne personal training no the same thing anana ene ogusu a onso eye ede ema Krabia Kumasi Asante Kotoko team no nti Abranti adedin ede Joseph Ablo enso egusu a oye trainer ene training grounds no na enye training gidigidi bia eno so tutu mrika ewo training grounds ahyase no omo ko park ne ho atwa wo tse de nra omo eyeye no ka ho bom eye ne sa kama na achiri no ana omo sanso chewu mienu eye ntse ne enra omo eye training grounds na medikan ekire wo no ebi mu fa nifa so na ebi ma fa bonkum so no makwa na omo sanso abehia e wo se omo fitness level no enso ekonanim na ahoden a ombetimi dia komrika no enso eba soro ti ene players no eno a ana omo ye nkakra enso ewo ho a omo ehwese players no enso ebe recover gidisi yankopon ya aduma china de kono ombewura tactical approach against true democracy when say medical catch you say division 1 and division 2 for no omo wo down no players teams na mo down because they are down players na mo down no ono mo kwakuba den so be yom videos bi ahwe but true democracy for benya Kotoko videos ahwe because of Ghana Premier League amobo se Kotoko benya omo videos ahwe a chese BMT FA Cup I don't know if 17 FA Cup you cramp no omo games bi aba life there so I was Kotoko edo mo normal approach the one we see ebomo ball no the one mo kwa share division 1 teams na omo no mo ball no eno one no be rem ti echina tactical training ebekoso ewo Kotoko training grounds na yedi mu nkyire mu nyina ba nye bibia ana ebetimi atwa ho mfonyini ana se ebetimi aka ho asem ewo ahase because tactical training mo ekwakobo against true democracy class no or we betimi so abetie
na wɔde akɔ threat de ama Korobea Kumasi Asante Kotoko sɛ bi a ɛkyinanyɛ nsɛm no nyinaa na wɔn nsa bɛka na wama like wafa no normal why na players no recovery no memfa mu nkɔmmɔ ɛmfa ɛma wo ɛnɛ Joseph Abloh sɛ na medi kan kaeɛ no ɔyɛ ne personal training ɛnso ɛwɔ training grounds a ɔno ɛrehwɛ na ɔno nso ɛbɛ peke anaasɛ ɔbɛyɛ fit. Daniel Adrana JT waba wasi akan de ama Kotoko Bobokuo no after the injury but still na ɔnyɛ all that fit, but this week the one training ɛnso ɛkɔ no everything shows say fully recovered. Wisdom Basi Fernando Ogabuachi ɛnso egu so a ɛnam no wɔka say ɔyɛ full training because everything he was part of it of the training and then no kick and no man kick balls no gu hɔ nkomika na ɔmbra na dɔm na apiapia wɔn si na aberanteɛ no nso ɛyɛ bi ɛwɔ hɔnom ɔno ɛne nsɛm a ɛfiri Wisdom Basi Fernando nso aka kyerɛ Peter Amidu Akwa ɛyɛ player Kotoko team no obiara ɛrehwehwɛ sɛ ɔbɛyɛ fit na ɛne ɔno nso aba abɛgyina mu asi akan ɛde ama Kotoko Bobokuo no ɛnɛ training ɛkɔɔ so wɔ Adako Judge no he was part of the training na ne mmirika tutuo no ɛnso ɛwɔ soro ɛkyerɛ sɛ aberanteɛ fitness level no ɛno nso ɛrepagya a ɔrecover fully ɛkyena sɛ yɛ start sɛ ɔmo yɛ training na ɔmo bɔbɔ a na sɛ ɔbɔ bia no ɛyɛ ho sɛ aberanteɛ ne din ɛde Peter Amidu Akwa ɛyɛ fully recovered ɛwɔ Kotoko Bobokuo no mu na aberanteɛ ne din ɛnso ɛde Samba Onel ɛnra meka kyerɛw sɛ ɔrestee he was at rest but today he was part of the team a ɔmo ɛyɛ training ɛnso ɛwɔ hɔnom na yɛnwuram kakra mewuram kakra ɛfa Samuel Tenedu ɛho Samuel Tenedu kɔhyɛ goal ɛkɔyi ne jersey nti a menya ne sɛ mpanyinfo no yɛ advice no ɛwɔ saa adeɛ no ɛna nneɛma ɔnyɛ during the game nneɛma ɔnyɛ during the training grounds time ɔmo bɛyɛ training a nneɛma ɔnyɛ ɛbɛboa n'ahoɔden ɛbɛboa ne mmɔdenbɔ ne bɔɔl bɔ no ɛbɛboa no ama no atumi ayɛ fit wohwɛ Samuel Tenedu a I always say this the reason why sometimes coach Prosper Natogum use no ne how the quick transition ɔnyɛ quick ɛwɔ n'adeɛ bi ho because anytime coach ɔmo yɛ training bi a bɔɔl bɛdi nsɛm bi no ɔhyɛwote ɔteam the passes very good but ɔyɛ slow kakra coach pɛ sɛ ɔyɛ quick sɛ bɔɔl ne move a ɔsɔ bɔɔl no bɛka no sapa na ɛne yɛkɔ ɛno na coach ɛhwehwɛ firi ne nkyɛn nti Samuel Tenedu deɛ ne performance no wɔ soro but just that thing saa adeɛ no nko a ana ɛma coach Ogum ɛne ɛngye aberanteɛ no but ɔmo gu so a ɔmo ɛne aberanteɛ no ɛredi nkɔmmɔ coach naa mu na ɔne no ɛredi nkɔmmɔ Justice Blay ɛwɔ training grounds ɛyɛ fit ɔde woyi players a mabɔ mu din a Lord Amoa ɛnɛ na ɔte dugout Fatal Seidu na ɔno nso te dugout na woyi that two players ne firi hɔ no ɛne aberanteɛ yɛfrɛ no Emmanuel Coulter ɔno nso ɛntimi ɛmmaeɛ na all the players ɛnso ɛtumi ɛyɛ recovery trainer ɛnɛ ɛkɔso ɛnna recovery kɔso ɛnɛ nso yɛ recovery because ɛnyɛ training gidigidi bi a ɛyɛ mmirika tutuo ɔmo tutu mmirika sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo akoma no ɔbɛtumi agyina na menim sɛ saa Dawuda ɔwɔ mmirika o because mmirika bi a ɔmbɛkɔ biara no wadi first the guy is good nti Saka Dawuda na ne nsa ɛyɛ ne ya but now ɔyɛ very strong wonim sɛ Saka ɛyɛ player wabrɛ paa this season wabɔ a lot of games woyi Abloh woyi Samba Onel wabɔ a lot of games Patrick Esidu wabɔ a lot of games
Saka da hɔ da nso wɔ hɔ no. Saka da hɔ da nso wɔ hɔ. Nti ɛnɛ kotoko training grounds no deɛ kɔɔ so ɛna mede ato na ɛnyɛ training gidigidi bia. Ebi a player bi wopɛ player bi ho asɛm a na wɔde ato comment box hɔ no. Aha ɛyɛ GH Live Studio. Me din ɛde na Bakɔ Gracious.